na mutumi no ahoɔden so na ɛnɛ nso wode wasɛm ɛba esrɛ mo wasɛm a ɛba yi ahoɔden ɛnta akyiri na ɛmɛgye adasama nkwa yɛda wase ɔyɛwura Yesu din mu amen amen yo yɛda Nyankopɔn ase sɛ Nyankopɔn ayɛ adom bio na ɛnɛ yɛsan de Onyankopɔn asɛm nso ɛba na nsan yɛfiri ase a yɛsua bibi afa nyamesom ho momotie pa yɛmɔ sɛ yɛkasa fa nyamesom ho pa sɛ nyamesom koraa no ɛne deɛ bɛyɛ kasa obi su Nyankopɔn a ɛne sɛe yɛsua ho asɛm ɛhu sɛ deɛ bɛyɛ nti ne yɛsom Nyankopɔn yɛsua ho asɛm bebree pa nneɛma bebree pa na yɛsua ho asɛm na deɛ last week yɛsua yɛ koraa ne sɛ nyamesom pa no ɛne sɛe yɛhunu sɛ nyamesom ne sɛ wobɛyɛ adeɛ a Onyankopɔn wɔpɛ wobɛdi Awurade asɛm so na yɛhunu sɛ nyamesom no ɛnyɛ deɛ baako pɛ na woyɛ a na ɛkyerɛ sɛ wɔsom Nyankopɔn nyamesom no nneɛma bebree ɛyɛ very broad nneɛma bi ɛwɔ mu a yɛbɛyɛ no dɔɔso na ebi tumi yɛ mu bi ne yɛgya mu bi na ɛno na yɛ na ɛhu ɛni ɛkɔba sɛ ɔmo a ɛnte nyamesom ase anaa ɔmo nsom Nyankopɔn no yɛn na ebinom taa aka sɛ abrabɔ ne esu a asɛm asi wɔte mu yi ndi asɔre koraa me nkɔ bi ehu sɛ nyamesom no ɛsɛ sɛ ɔkɔ asɔre obi a ndimi nka sɛ wɔsom Nyankopɔn a ɔnkɔ asɔre ɛna nyɛ wɔn akɔ asɔre nyinaa nso ɛne nyamesomfoɔ wɔn som Nyankopɔn yie nanso nyamesom ne biara de ɔkɔ asɔre ɛni wi so yɛ wɔsom Nyankopɔn de a ɛsɛ sɛ wɔn sɛ ɔkɔ asɔre ɔkɔ tie Nyame asɛm na no nkyerɛ sɛ wakɔ no nso nti no asɛm a yɛka sɔfoɔ kaayɛ anaa yɛkyerɛkyerɛ ne firi Bible mu no de bɛyɛ adwuma ebinom ɔte ɔmo mfa nyɛ adwuma na no na yɛ na ɛɛhu ama binom ka sɛ asɛm asi bɛnten paa deɛ me kura me nkɔ asɔre kora meyɛ kyɛɛ no ade nti ebia nipa no ɔkɔ asɔre ba nanum kasa nyɛ dɛ ɔkɔ asɔre nso oni abɔtrɛ ɔkɔ asɔre nanso no ebia ɔtwe mpana ɛna obi wɔ wɔn nso a na wɔn nkɔ asɔre ba na wɔn ntwe mpana ba na obu kakra ebi na me sɛ wɔn oti fie a wo no ɔkɔ asɔre twe mpana no nso ɔno wɔ yere na bia ɔno ntwe mpana wo kunu ntwe mpana ntin na ohun ɔkasa o okuna ɔkɔ asɔre kora wabra ba wo bonie na no opi sɛ wɔtene kyɛ ɛne nti ehia bebree sɛ nyamesomfoɔ yɛne yɛde asi no so yɛsom Awurade no yɛ tenene no yɛ papayɛ yɛ adwo yɛ ahotie no ɛboro ɔmo a ɛnkɔ asɔre deɛ so wono obi te fie na sɛ ɔno kora ɔnkɔ asɔre ɔnsom Nyankopɔn a ɛwɔ sɛ wo a woyɛ sɛ wokɔ asɔre a wosom Nyankopɔn no wo tenene wo ho braseɛ ɛne wo buo ɛne wo ho fama ɛboro ɔno ne papa a ɔbɛyɛ so na ɛnɛ no nso yɛtoa de sua no ara so asɛm no ne sɛ when do we worship God ɛberɛ bɛn ɛna yɛsom Nyankopɔn Onyankopɔn no ɛberɛ bɛyɛ paa na ɛsɛ sɛ nipa yɛsom no ɛyɛ asɛm bisa obiara bɛtumi ayi ano a ɔno ara ne mu wawotie mi biara no a woyɛ nyamesom ni ne mpo wo a wonyame nyamesom ni ne nso asɛm no ani gye ho na wopɛ sɛ wosom Awurade na wonantena kwan so no ɛberɛ bɛn na ɛyɛ sɛ wosom Nyankopɔn ɛberɛ biara deɛ ɛsɛ sɛ yɛsom Nyankopɔn nyamesom deɛ ɛberɛ biara ɛsɛ sɛ yɛsom Nyankopɔn ɛsɛ sɛ yɛyɛ deɛ Nyankopɔn pɛ nyamesom ne sɛ wobɛyɛ de Nyankopɔn pɛ nyamesom ɛyɛ ahoteɛ nyamesom yɛ kronkron yɛ nyamesom yɛ ɔdwoɔ nyamesom ɛyɛ dɔyɛ nyamesom yɛ onuadɔ nyamesom yɛ nyamesuro ɛno nti ɛberɛ bɛyɛ paa na ɛsɛ sɛ nipa so Nyankopɔn ɛberɛ bɛyɛ paa na ɛsɛ sɛ nipa yɛ de Nyankopɔn pɛ nyamesom no ɛsɛ sɛ aberɛ biara deɛ nipa yɛ de Nyankopɔn wɔpɛ ɛsɛ sɛ yɛyɛ kronkron aberɛ biara ɛsɛ sɛ yɛ nokwafoɔ aberɛ biara afei yɛyɛ papa yɛdi Awurade asɛm so yɛbɔ mpayɛ yɛkɔ asɔre na yɛyi yɛn ho firi ɛne yɛbɔne biara ho nyamesom ne biara wosom Nyankopɔn deɛ ɛsɛ sɛ aberɛ biara no ho sɛ woyɛ papa wodwo wotene woyɛ bɔne biara ni wakɔ mu woyi ho firi nsa wie ho woyi ho firi mma asɛm ho obi a ɔbɛdwama wɔnka nyamesomfoɔ ho obi a waware wɔ baa na wonyɛ ne ho adeɛ ana
obema ono yere so ono obi tu na wonye ne ho ade no so wo sum Nyankopon a hunu se heaven on ka ho kopi me se obeye wo yere ho ade ana oba no ebe yo ho ade nya sa heaven no on ka ho na obeso ka heaven ho de a na me ka ho asama se abere bia no etwase ye kronkron na me gidi sa asam ne nkosie no ebe boaye nti ebere be na wo se ye kronkron ebere be na wo se ye ka no kore ebere be na se ye dwo ebere be na se ye bu ade na mesom no ne nkrabata ne bi ni ne pass ne bi ni na wo nka Nyankopon asam no Luke asampa Luke chapter 1 73 to 75 wa yen hwe de Awurade asam eka o se ntamo oka kire yen agya Abraham se obema wa yi afiri atamfo nsam ni asom no ehu ni mu ahote ne tani mu ewo nanim yen na nyina one hase no me hu se nyamesom no enibre nyamesom ni bre eya bre bia na se ka no kore na nyame bo ade sua we kosi e be hwem na ye pa to a yetimi wie di a na no ano na afi be hwem amu no se ehin na se onipa we kronkron ehin na se we de Nyankopon pe e fa ye na se yasum Nyankopon yasum Nyankopon kokoa mu ye ne aye de mo nkwa na yasum Nyankopon ana na yasum Nyankopon abonten ana asore mu ana adwuma mu e fa ye na se we kronkron na ene adesua ne se ebere ben ene yase yasum Nyankopon ani yati ase ehunu se nyamesom no enibre na ebere bia de yase yasum Nyankopon yasum Nyankopon ye na nyina se de nka Luke no eni nyamesom ye kan nyina no yasum Nyankopon ye na nyina na ye ni owi ase nyina no wo nyamesom ni a wo de yasum Nyankopon eni nyamesom no break nim ena leaf nso nim so nyamesom ma je ho leaf said here my bre me ho me kakra my papa fe de my bre me yo ba matana se ya obi a me wa me be ma nso ma hye me ho so sa afekura na my bre afi de edu me bia na ewomu a ne bia nyamesom no na bia ni yakwa sore duro kesia ni yakwa sore omu a ni agyae omu a ni yakọ obi nyamesom no obu a ne de no so Nyankopon on the one woman no kwasore woman no apane ba bi atena e woman neja wakubuka kwata kakra o woman no otwe kakra woman no agyae asem beto no na arehu ba fie na nsem sisi na bra bom no wonte ase a neja akutwe kakra na kakra na ja woman na oja nsanom wo nso woman no oya papa kakra woman no de boni afam oya papa kakra no de boni kakra nso afam na enne ye kan wasam na se nyamesom na bere na se yasum Nyankopon ewumu a onso ye kristoni wo sum Nyankopon ewumu a no otua na tight ewumu a no wajai ewumu a bo hu a o no akoto kakra agu asore fotuom ewumu a no de nisika eye ono ankasa ne ho ade nyamesom yansum Nyankopon sa yasum Nyankopon abere bia se otua wo tight abere bia se okwa asore abere bia se obom paye abrebia esese wo ya ade etene abrebia ne esese wo ye nipa ho dwo na yesum Nyankopon ye na ye bedi ne wo wiase nyina asase ya ebetena suyi so obedi emfie aduanan ya 40 years ya wo di 40 years ni nyina yesum Nyankopon so obedi 10 years yo 20 years yo 70 years yo wo di ni nyina besum Nyankopon wo di ni nyina ebetena so ahotie mu eni 40 years ni mu no leaf nim nyamesom kwa ni ade leaf ni mu eni ye mere da bia wo sum Nyankopon da bia esa wo ye da bia esa wo dwo da bia esa obu ade da bia esa wo ti wanim na enye ize de ka enye ize ndi nyamesom no nyese ebia wo mu anaja ya di ho leaf nyamesom so emana se sum Nyankopon so eye bra wo ho odin on ebra Nyankopon betime anya ho mfaso on anything was ka obofo e wo mrante bremu ansana na bone no aba wosenkafo 12 verse 1 wosena ka obofo wo mrante bremu ansana na bone no aba na emfia obeka sa mini ho anigye no adu on nyamesom no emana ye ho oden emana wo ya brante emana wo ya babaawa anya Nyankopon benya ho mfaso no sa mre ne se wo do nipadua no emawurade sa mre ne se ye jampra sem
Eja me masem, eja ntokwasem, eja hantan, ni eja ni mebi enye. Ni ekan so obi ne boy ye be wiase. Ti Nyamesom na mena Nyankopɔn benya ho faso. Ewo me se abre bia de emena Nyame asamato obi a de se wudi so de. Nanso ye se obi a obakokora wa, obi a obabrewa. Na afi woni ahoɔden bi ewu no, ɔnso Nyankopɔn de. Ma onde se obabuna no ho ɔden. Ene ye mena nte bremu mena ye ni nyam yare be boy me ye ni nyam firi aye. Emra sabe waso nyansi ye. Emra wo pomoden, emra wotim na ndeko ba bia no saa mera no. Na se wokae se obi na bɔ wo. Emre beba jese osma obi ya be fawo. Emre beba Bible kra no. Esan bi nti na bia na wani kra no na fe untimi huna de bio saa me untimi nka ba bako school de na nsan bia untimi nka Bible eni mra awurade adom so ahoɔden wɔ hɔ yi sembo kra no bi so ahoɔden ni wɔ kra no still Nyankopɔn de ɛsɛ obi a ɛsom no ɛbrɛ ɛyɛ ne brɛ a ɛnyɛ de me kan ɛsɛ Nyamesom no ɛyɛ contract Nyamesom yɛ som no ɛyɛ contract o bebrenu ahu ne saa bebrenu ahu no akɔgye contract sɛ wuyi kwai ana wuyi si da ma obi eni wagye hu sika de a ɛsɛ sɛ woyɛ hu adwuma sɛ yɛ pɛ heavy akɔde a heavy nkro no ɛyɛ contract ne asan Nyamesom maka sɛ ɛyɛ agreement between you and your God ɛyɛ apam bi ɛda wo ne Nyankopɔn ntem sɛ wonnye nipa bi bɔne sɛ wonnye bɔne ntia Nyankopɔn wonna nyinaa deɛ meka ne sɛ ɛyɛ apam ɛyɛ covenant bi na ɛda wo ne Nyankopɔn ntem ayɛ sɛ wohwɛ na wodi saa apam no so sɛ wonna wɔde tena wiase nyinaa no wakantam wahyɛ bɔ wadi nse sɛ wonyɛ bɔne ntia wo nua wonyɛ bɔne ntia Awurade womma korɔ no wonsaa wadeɛ wonya awɔyere wontwe mpana wonka nipa kyerɛ asɛm wonya wo yɔnko bɔne wɔ abrabɔ mu ɛyɛ apam bi na yɛne Nyankopɔn ayɛ ɛyɛ agreement bi covenant bi na ɛda yɛne Nyankopɔn ntam ansa sɛ yɛhwɛ na yɛdi yɛdeɛ so Onyankopɔn ka kyerɛ Abraham sɛ wɔhwɛ na woni apam a wɔne na ayɛ no so onkae Onyankopɔn asɛm no wɔ Genesis 17 okae 1 hɔ a na Abraham di mfinhyia aduɔkronkron no Awurade yi ne ho akyerɛ no sɛ me ne Onyankopɔn twie di ampɔn na ntimi na yɛ pɛ na mɛma mapam ada me ne wo ntam na mama wadɔ kɛse a Awurade asɛm ni o yɛhwɛ na hɔ no de nka yɛ 17:9 na Onyankopɔn ka kyerɛ Abraham sɛ wo de di mapam so woni wasefo a ebedi wachire wawo ntoto aso nyinaa mu ɛyɛ apam bi na ɛbɛda Onyankopɔn ɛne Abraham entam na Onyankopɔn ne Abraham yɛ nhyehyɛ no Abraham na obedi wiase nyinaa no wɔde bɛsom Nyankopɔn wɔde bɛyɛ de Nyankopɔn pɛ wɔde na no bɛka sɛm papa wɔde na dwene bɛdwene ade yɛ ho wɔde ni bɛhwɛ ade papa Abraham aware ɔbɛyɛ ne ho ade entokwasam ne ahantan ne nema bi enye wɔyɛ defo wɔnya ne ho ɔwɔ sika mebre nanso no wɔma sika control na brabɔ na me betumi ahyira wo ɛwɔ brabɔ mu woyɛ sɔfo woyɛ odifo woyɛ samakani woyɛ elda woyɛ asɔroba abrabɔ bia dwumadie bia munya betumi yɛ ɔkɛseɛ ɛwɔ brabɔ mu nanso Awurade yɛ ɔkɛseɛ o wonya kɛseɛ o Onyankopɔn de ɛsɛ wɔsom no Nyankopɔn ka kyerɛ Abraham sɛ apam no mu nsam ne sɛ onipa bi aba wo no bia wontwe ne dua Abraham so edi Nyankopɔn asam so nka Nyankopɔn asam no wɔ 17:24 no a wɔse na Abraham di mfrinhyia aduɔkronkron ɛna wotwa ne twetia hwɛ enti ha sɛ no Abraham di mfie 79 no ansa na wotwa dua ha sɛ miɛhu sɛ enti Nyankopɔn asam deɛ ɛbrɛ bi ɛbɛto wɔ bia na ɛsɛ wodi soɔ sɛ wadi mfie aduesia ne Nyankopɔn asam ɛto wo a efiri wakɔ nyina sɛ wodi Awurade asam so Abraham wanyini papa akwada na wotwa ne dua nkwontie obi abasiriwa a wanya 79 years afa na wotwa dua ɔmo kɔɔkyɛ mu no na ɔmo ntwa dua abusua wɔ firi mu no ɔman wɔ firi mu no ntwa dua na Onyankopɔn agye ne bɛka abusua moforo ho no na Awurade ka kyerɛ ne sɛ ɔntwa dua na ɔno nko ne ɔntwa ne madua ndi Abraham no wanka yɛ sɛ ɔno antwa dua ansa na wɔtwa obi dua ɛbɛyɛ mfomsoa ɛbɛyɛ mmaratoa ama wo sɛ woyɛ Onyamesomni ɛbɛyɛ mmaratoa ama sɛ woyɛ ɔsɔfoɔ na wotwa mpana na bɛka kyerɛ Onyankopɔn sɛ wonya mpratwe anaa wo saa wadeɛ anaa wo so yɛ Kristo na akɔ asɔre na wo branyɛ na bɛka kyerɛ obi sɛ wonya brabɔ ne Nyamesom ɛyɛ agreement bi na da wo no Onyankopɔn ntam eni no ɛmfa ho age ɛmfa ho mfie wadie ɛyɛ sɛ ɔbɔ mpaeɛ ɛyɛ sɛ woyɛ adeɛ tene ɛyɛ sɛ wodwoɔ
enisa bia mafa furo ntino ma de manyense ne ese obi nyense a ebia ne kokko anyesa bia asam haw ndia awade asam aware sam haw sikasam nko yie ntino sa bere no be de wa opeda bi agreement bi ana no nyankopon asan se wo beye papa wo na nyina wo de tena wiase na wo ye papa kosidi a heaven no nyankopon so de amawo ese nti nyamesom no ese nipa akamfo ye nyamesom wo ye kristo ni a wo nyamesom ese nipa kamfo nipa bold mpa nipa kamfo nyamesom ena ese se ye tene bro wo mo a enkwasori nyina so ona mani pa bebre no akasa tinya mesom no kristo fo bebre no a ntokwa otebro no so ntokwa aware se ye dwaman ni ma bi emfata emi sai ni painti ni pa bebre no ehunu asore okọ no ni ma ni so okọ asore kwa ba onyamesom ni bi akọ asore ba nyo mo kwa asore ni na nyamesom fo ndi wa won kwa asore ti ase ese obi kwa asore na wonye papa onyamesom ni asore no okọ no kwa nanso won kwa asore se okọ asore na wo papa no nso no onko di bi ka ho die kan se emra eyemu esa osum nyankopon ebere sika wo ho ana sika ni ho ebra awade ni ho emra awade wo ho emra wo hwe awowo ebi wo ho na awowo ma ana wo beba esa wo ya kronkron wa bere bia owo wa anwo unya dwuma ye wa anya dwuma anyo nya masom de ya bere bia wo ye kronkron ama awurade ndi enya se ye sum nyankopon ne no wo kyena ne ya afedi ya pe ba bia tena ebra ebia edaba Nubia na edaba bi so na bia brabo na mane aba nubia ni akonso hwemu nubia ni pa gye nubia ni pa kura hye obufuo sabere no esa wosum nyankopon emra ni pa hye obufuo ni pa eso ahomate ebinum kasa anya de ebinum muade obu akọ onim so we kwa nyankopon sofo ofa ni pa nyina pe obu akọ onim so we elder onim so we kura wo hene onim so we president and obi tumi fa telephone ring ya na oka omampani bi ana wakani pa ditiro bi ho asam wanye ebi nipa ne koye so kwanu ma o enne nipa bebre nu so sa nipa nyina akwa sore na de meka na se ebre nipa bi kasa tia wo nipa bi ehye obufuo mra nso ye bi ato wo mra wukunu mu wo mra wo yere tete wo mra busua ha wo mra ne man koyie mu no kan hunu se wahyebo wakantam woni nyankopon e wapam apam bi da woni Awurade ntam se obeya de yet ne wona nyina endi hwene di apam no so wunya sika kia wotuntu rudu so nyankopon ni monya wa brabo mu emfa wusika nso nko a ho ma nyankopon nya wusika ho mfaso na wan so nya wusika ho mfaso ma nyankopon nya wo bre e ho mfaso de meka na se Awurade Yesu be wi ase no wo se adekyen we ensa wo ye de wo so ma ne nadwuma na anadwo bi beba obi antime nya mu adwuma onka John chapter 9 verse 4 wo se na esese adekyen wo hoyi ye de wo so ma me no nwuma na anadwo bi ba obia ntumi nyemu adwuma Awurade asem ni o wose anadwo bi ba obi bia no man no bishop no prophet no apostle no pastor can preach obia ntumi preach obia ntumi nko evangelism wose nabi ba esum nabi ba so fo ntumi nko kansa mpa or a bishop ntumi nko sore politician ntumi nya politics teacher ntumi nko classroom and it was emra sa ade esum ka bi nanu nyamma ye no esese wo ye de nyankopon wo soma na padie esese wo sum nyankopon ansa na sa na no aba ti ene beba mintimet na studio ase nkanyam sam nkyerɛw ene bi beba untimi mie radio esum na bi bo sa time no na akachi manager ntimi enko bank many accountant ntimi enko tsena office enyadwuma lawyer ntimi enko court doctor ntimi enko tsena consulting room hospital enyadwuma pharmacist ntimi nya nadwuma obia ohene ntimi nkasa nkyɛ ne manfo enti enne se enne adekye wo hoyi ene se yesum nyankopon Awurade asɛm wo ne wo de maye mu bi no enti na bi ba spiritual work and physical work nyina na obia ntimi nya humu adwuma o hunam adwuma o obia nu obeye na Paul so eka ho asɛm kyerɛ sɛ nyamesom no 24 hours nyina na Paul so ɔsɔ ne ho hwɛ pa na obusa na ho sɛ ndi Christ ba obɛkɔ bi ana Paul ehwɛ na kwa mu ɔde ne ho to nsania so ɔpepe na kwa mu ɔde Awurade asɛm kyɛke ne ho sɛ endi na Awurade ba obɛkɔ bi ana eni Paul sɛ ɔsom nyankopɔn 24 hours ne nyina odi no korɛ ɛbrɛ na ɛsɛ ɔka no korɛ ɛbrɛ na ɛsɛ wotu ani manipa enipa bɛ na ɛsɛ wo pɛ na asɛm enipa bɛ na ɛsɛ wo ne tena yie obesere kyerɛ wa na asɛm so kyerɛ ne bi ana
obi mu a eni sa wonso bu ne bi ana nyamesom ni na wo yesa ene se ya bra bɔ ne ho ba mfaso ma Nyankopɔn wo ebere ba ne yesa yasum Nyankopɔn abere bia nyamesom leaf ni mu ate ti ne wo a wagye leaf be se abosom ye ho ni won kwa asɔre nanso nya asɔre bia na yesa wo kro nyamesom ba so pa nyamesom ni nti asɔre bia yesa wo kwa asɔre bia bebre no akɔtena asɔre bebre mu ada ache ho ma mfaso ma wo mo wo nyamesom ni a hwɛ asɛmpa a wotie se genka Nyankopɔn asɛm no Acts 24 15-16 or say na me wo Nyankopɔn ho anidaso a wona nso hwɛ kwae sɛ owu sɔre a won ten any one a wɔten ebe sɔre no 16 na yemu na me so me ho hwɛ sɛ menya ahonim pa emenya ahonim a anifo Nyankopɔn ni nipa famu da bia Paul sɛ da bia ɔhene me check me life da bia no me check me life sɛ mitibu amu amefo meto mitibu amu amefo sɛ makɔtwe mpena me enya me ho ade me saa wade me no bi ya aka nana me check me life da bia mabrabo mu sɛ mehwɛ sɛ da bia menya mitibu ha no amu amefo na Onyankopɔn anim so Nyankopɔn asɛm bia na mehwɛ sɛ medi asɛm no so na me ni me nua nipa nso atena kama ebi sɛ me ne Nyankopɔn akwapam sɛ meyɛ ade etene ɛwɔ nanim da bia me na nyina enyamasom no ayɛ 24-hour service 24-hour service ɛne yɛde ma Onyankopɔn enyamasom nya sɛ bia asɛm asi abrabɔ da bi ɛyɛ won apam na da woni Onyankopɔn ntem Abraham Nyankopɔn asɛm to no Emra Nyankopɔn ka so ntwa dua no 79 years wan ka se wontwa na enkwada na ese etwa mu dua no ono benkata tie ne wontwa dua no ka dua twa ho asem eyem fomso ka se pa madofonom nyamasom Paul se obisa na won se ndire bo be ko bia na eni ade tie mu bisa won se ntimi ne obi ya aka maye boni atie me nua bia na me ne obi wasem wana me ne obi tie ade onwoma so wana meta obi wo makoma mu wana ewiase ahudi afa mabrabo ana metwe mpana ana meda obi achi me nkwasore adena me nkwasore ne benza ana nyamasom no nsa nyamasom ne asore kro ona ka sa akire wo kwasore ti onyame asam yade yetene sane wade asam eka ne no nkyese oba o makwasore nyina na etene ne o makwasore nyina ene essence ebi a devils pa o mukra to sentibia na nisa ya masa ana mana tuche so ntidu ya da make na say onga Nyankopɔn asɛm no 2 Chronicles 34-33 nso yenhwɛ asa obasom Nyankopɔn no wɔse wɔsom awurade ne na nyina na wɔyɛ ade etene ɛwɔ awurade ne Nyankopɔn anim onka Bible no a wɔse na Uzia eyi achiwade ne nyina fifiri nsase a yɛ Israelfo de ne nyina so no wɔde wɔn a wɔ Israel nyina hyɛ asum no mu ɛma wɔsom awurade ne na nyina no wɔmfiri awurade wɔn Nyankopɔn akyi edie hwɛ ɔhene Uzia bae no wɔtena sɛ wɔn sɛ ɔman no yɛ awurade bɔne endi wɔtena sɛ bi bɔne bi ɛwɔ ɔman no mu bia na ɔbɛhwɛ ka wɔn asɛm na ɔno nso na kɔma nyina som awurade ne na nyina onka Bible no nso Joshua 24:31 Joshua breso o man no sma awurade wo na nyina no wo influential person Joshua Bishop Joshua Apostle Joshua anya na soro na obi betem mu otwetwe mpra betem mu asoro na wo hyehye ntade bi enye se na kwa soro bre mu discipline ni asoro mu obi a de ono anka se wo pe na o Christianity fi a ni ehu difference ye da obi okwa soro na obi onkwa soro ntem ye hunu obi okwa soro na obi onkwa soro ntem ye tu afra abrabom ye nyina ye pe obu ado de che obi a onkwa soro ya ne so no kwa soro enna ma bebre nu atu mo sindua se enkwa soro na so me nua ma bibia nto sindua wate Joshua onka Nyankopɔn asɛm no a 24:31 o se na Israel soma awurade Joshua na nyina ne na mpanimfo a wanyini akyɛ Joshua akiri nyina na ohunu awurade nyuma a wɔyɛ ma Israel no nyina wɔ hɔ no o se Israel fo soma awurade Joshua na nyina nyamesom leaf ni mu o nyamesom break nim sɛ da bi wadi mfa me meto obu obi sa no ho ode obi akoro so no to no so akoro so ni mi wo nyamsom fo driver fo bre so asum nyame nso fon pa bebre nu a nyamsom ni oso akwa sore enzo obi kura ka kura na bi obi driver mistake bi na careless bi kura no a fon bi obeka che no kura na nya bi nie
ɛno saa nipa yi so ɔsom Nyankopɔn wo ɛno saa nipa kro ni nipa kro so bia ɔyɛ mfom so ewiase mfom so nipa wate ɛno so obi fom wa ya nyabotre wate ewiase Nyankopɔn bɔ yɛ be ewiase mfom so ɛwɔ nipa ho ɛno so obi fom wa ya nyabotre so so nyamesom ni dia ɔsɛ wonya botre wonya ntoboase wonya kasapa wo mu abra bɔ no timi da dipa yepa na wo ma Awurade som ho hia wo woyɛ nipa a wotie nyamesam na wo bɔ bra papa na wo nwoto Awurade wonya Nyankopɔn so na nyamesom no ɔsɛ Joshua o influence wo man no hyɛ wo man no sɛ wo nsom Awurade wo munya Nyankopɔn ɔno nso ɛde ne ho yɛ nhwɛ so pa exemplary life ɔno nyɛ sɛ bia wɔka no wɔnyo Abraham sɛ mu ntwadua no no be ma ntwadua na eba sa nipa nhunu na Awurade de ohun Abraham na Awurade ya kye no on di abrabọ bia ye bobia ndina meka sɛ amesom kora no ɛfa ne yesu Nyankopɔn kokoa mu ana ni so ɛna de ehunu sɛ nyamesom no ɛbere bia no ɛsɛ yesu Awurade ɛbere bia ɛsɛ yɛ kronkron ɛyɛ hwɛ yie ɛnya easy sɛ wɔn nka Nyankopɔn asɛm no nso a wɔsɛ asa wɔhina asanso wɔhyɛ ne ho den na wɔsoma Awurade ne Nyankopɔn na ɔtra sɛ adebɔne bia no obeyi ne ho afiri ho 2 Kings 12:2 wɔse na Yehoasa yɔde ɛtene Awurade ani so ɛna ɔsɔfo Yehoada ɛkyerɛkyerɛ no nyinaa ɔhu sɛ nya ɔsɔfo a obetuma kyerɛkyerɛ Nyankopɔn asɛm odifo obetuma ka asɛm pa kyerɛ yɛn bishop obetuma kyerɛkyerɛ Nyankopɔn asɛm wɔ hɔ yɛn na nyinaa na sɛ yɛn nso yɛ ready sɛ yɛbɛsom Nyankopɔn a saa mmerɛ na yɛbɛtuma som Nyankopɔn wo endi sɔfo ne kwafoɔ bi ne wɔn kwa bi a aduru kwasiada ne akɔtena Sunday mu yɛdoto nwom a ne yɛsɔre bɛtena yɛ baabi akoya dansedie nko a bɛyɛ de Nyankopɔn yɛ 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 nko a sɔre na wɔkɔ nko a deɛ a me nua nyɛ nso bɛtuma sakra wadwene me kɔ wɔkɔ de Nyankopɔn yɛ ne mo mbetie na masam ne nsan endi emra bra bɔkɔ yie emra anipa gyegye wo emra ne man kɔ yie no enye ize kura so obi gyegye wo na benya botre obi ka fo akyerɛ na obi benya botre na benya ntoboase na bi abrabɔ nyamasom no ɛyɛ contract bi na ne Awurade asan nti we nyamasom ni a hwene wo mu contract no so wate ɛyɛ agreement bi na da woni Awurade Nyankopɔn ntam sɛ won sa awade won twempena won mɔkoro no nti we yɛ virgin kura no a na bɛma bi anya mafie so bɛwo a wakɔso a yɛ virgin sɛ woyɛ nipa bi a ebia awa asɛm bi ato ebi kura no a oyire firi mu na abusani bi awu waka Nyankopɔn ntam sɛ wo de ensa de bi nkoa no da abosa wonfo no bi dade a ɛyɛ apam bi na da woni Awurade ntam nanso benya bi bi ɛbɛso ahwɛ ma agyeje wakɔbɔne mu ɛbrɛ bɛn na ɛsɛ yɛsom Nyankopɔn na mesom yɛsom na brɛ bia eniye nsom Nyankopɔn ne na wɔkyena yɛ mpɛ bɛɛ bɛntena timi nua ba ne me nua bɛɛ ma na wutie me ɛbrɛ bɛn na yɛsom Nyankopɔn ɛyɛ brɛ bia ɛsɛ yɛ kronkron Awurade ɛbrɛ bia ɛsɛ yɛ kronkron ɛbrɛ bia ɛsɛ yɛ ka no korɛ yɛ no kwafoɔ nyamesom no ɛna bebree no akeka wɔn mu no kyi nyamesom pa ti nyamesom no wo so wo so Nyankopɔn de a check your life Paul sɛ me check my life me de mani to hwɛ me ama brabɔ me me sɛ me ka saa me check my adwene me brain no de ɛwɔ mu sɛ me ne obi wasɛm wana ndi Awurade ba me kɔ bi ana ɛna asɔre no na ayɛ faction bi na me kɔ bie asɔre na baso obi e kɔ bi yɛ sɛ wa nkɔ asɔre wonyam so ntimi so me nkɔ bie ti wɔkɔ no aba na ɔsan bɛwe ne nsa so wakɔ bi mo se me nkɔ na makoro nanso apam no mu nsam no nkyerɛ yɛ saa Onyankopɔn ne Abraham yɛ agreement no mu nsam no kyerɛ sɛ Abraham nya de yɛ tene ɛnya die atwa nko a nti Abraham twa dua wie na wɔkɔ tena nsa gyaase na wɔwe nsa onimse wɔtwa dua wie a wɔadi Nyankopɔn asɛm bi so deɛ ma wɔanini nyinaa so endi ɛba saa odi atwa ne ho ni mfasoɔ Awurade asɛm no yɛbɛdi so ne nyinaa pɛpɛɛpɛ ɛmmerɛ bɛn na ɛsɛ osum Nyankopɔn ɛmmerɛ nkyɛ bia mede asɛm bɛ na wie yei me nua baa ne me nua bɛɛma nyamasom leaf ni mwati ndi wo akɔ leaf ɛbɛɛ sɛ afini unsi asɔndan mu da obi wa osi asɔndan mu a asɛm kɛse na ɛbɛba hɔ endi o sɛ ɔno kora ɔfɛre so bɛkɔ asɔ me nua ɛmfɛre wate ɛnhwɛ de obi a ɔno ne tifie sɛdeɛ ne bra ne so da bi nanso ne asɔre bia na wɔsɛ ɔkorɔ asɔre bi wɔ na no kɔ hyɛm deɛ ne nkwa nkwa asɔre kora nkɛyɛ kwa nkwa asɔre kora ne nkɛyɛ paa ya hwɛ ne yi a ne ya ma ne ma bi so ade ya yɛ nkwa yɛbɔ mpaeɛ ama wo sɛ wo ha bia wuti asɛm asɛm ato akoma sɛ ɔbɛsom Nyankopɔn de a sɛ Awurade wohu mmɔbɔ na ɔmfa mfomso bi ayɛ bia ɛnkyɛ na ɔmɛtena yɛ mu no wɔnte yɛ ho yɛbɔ mpaeɛ Yesu agya ɛde animuonyam ɛma wo sɛ ɛnnɛ
wona mutumi no anwo den so na wasɛm waba yegu wasɛm no awie o wiasa kan nyina bɛsom wo sira nkrofo mɔte asɛmpa no bia nsama dwene obi ansom yie ɛda wase ɛwɔ Yesu din mu amen.